Amen. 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 And then your scripture reading, Ibinya free, 2 Chronicles chapter 16, verse 9. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong in the behalf of them whose heart is perfect towards him. Herein thou hast done foolishly. Therefore, from henceforth thou shalt have wars. Amen. Amen. Amen.
Amen. Hallelujah. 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 Amen. Through trials deep and conflicts sore, yet still a smile of joy he wore. I asked what buoyed his spirits up. Oh, this said he, the blessed hope. Hallelujah. Blessed hope. The fourth stanza, no middle section, or say, till our returning King shall come to take his exiled captives home. Oh, what can buoy the spirits up? 'Tis this alone, the blessed hope. The blessed hope. And on Kwan be keeping going. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, or the Yebeko fie so the boshing yina ye no kre. Meda Eradia se. Ewo ne nhihye mu no eye ne fese ene due yi. Menemo ebesom ewo Zoom afidie so. Meda osofo kwate ne asorempenifo nso ewo fili nyina so asese. Ene modern platform yi ama me se menimundi nkomo kakra emfa ye nyame a yesom no ho. Ye nyina ye nkwagye ho nti. Nyankopɔn hyire busuafo a ɛhyɛ adwumadi ase nyinaa ɔmo ɛhyɛ Sabbath school ase a de besi divine service impempenso a yɛduri. Abusuafo ɛnasum yi sɛ yɛbɛnya mu mfasoɔ paa deɛ a gye sɛ Nyankopɔn yi misi nkyɛn. Sɛ nyame ɛgya mea sɛ mea menkasa paa deɛ a ne yɛn nyinaa yɛbɛbɔ ka. Nti mɛsrɛ onua a wotie me just a second whisper a prayer sɛ Nyankopɔn ɛnyi Bernard Asiedu nsi nkyɛn. No ankasa nkyerɛ me Bernard no ankasa nkyerɛ wɔn so. Just a brief moment. Ebusuafo me mompae yɛbɔfoɔ ne agyifoɔ ayi ne asedanka odin konkron no. Ayɛ ofɛ sɛ ne nso wode wasɛm bɛma yɛn. Papa me ni asɛm. Israel sɛ yi misi nkyɛn. Ugya me de ebe didi hu bi kwa. Empo sɛ me di eloquence kasa na sɛ wonnimu a Papa ensesa akoma biya. Misrɛ sɛ ɛbɛyɛ yie krampo anka yanote si nkyɛn. Nanka masɛm no nkɔ akoma mu mum. Na hyɛ odin kronkron ne nibonyam. Ne nyinaa yɛ nhyira wɔ n'asum mu. Wɔ agya ɔba ɛne nkronkron dim ne yɛsrɛ wɔ nyinaa. Amen. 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 Abusuafo Kristo ni abrabɔ no ɛyɛ journey. Na until say we drew bia will answer to everything, will answer to every step of the way decision be able to take, thus saith the Lord no undru ho. It is a challenge be wa kwan mu na say untumi nka say thus saith the Lord emfa enko wani mu na say undru o destination. So the common sense enye yie. Common sense, say over 100% a ɛkɔ anim sen 90%. And so ye nyame a yesom no se yemfa 90 no ne yemfa 10 no ma no.
na enum na obema yakoye nim. Common sense ain't me apply. Se obi time wa nyankopon se dono na mpo ye ne papa. Common sense enye adwuma wa ha. Common sense ne se obi time wa tiny bi. Aware na enyinya enkoyie. Common sense se jano na pa oba bi fa. Enye sa ne nyankopon ekire. Nyankopon se bompa ye ma o partner no na akoyie. Common sense doesn't work in the house of God. Spiritual things are spiritually discerned. Nyankopon ma entiase wa ha. Obusuafo me call high school o Kofodua Ganas. Na yewura high school mo anche bia na omoye announcement say ye free bibi inter-houses athletics competition. Omo boss adi dia ne ye betia ne say oh yes we befa 100 meters no we befa 1000 we befa 4000. Na metia brantie bi din wo mu na eye me wanwa yie kakra because na on shedan so bi a obeye mrikatuni ne your friend Kokuta. Na ne metia ne say 4000 die Kokuta besan afa. Na ye me wanwa dey na so mo gina park so nipa nwotwe house bia o nipa mienu omo bo abemrika yi omo de ahyehye so na bie tu na Kokuta ekoboko na bi nso koboko saa se ne Kokuta ekona na me so na we na omo se Kokuta befei we dey say omo edi kan na be di first omo twa park ne ho omo beko ho mprenwotwe omo twa ho be mprenu no na bi atete ada omo a etu mrikadendin ahyase no no me jaya betena se omo ntimi nkobio na Kokuta da so ko same pace na o de hyase na bi san ne ho na bi akọ abesin ne ho be mprenu na ebusuafo omo a esensen ne ho di mrika gidigidi hyase ni nyina dodo na atete dai na omo ball abense aka 2 rounds amoma wie no na mehu nienti a omo ye se Kokuta befa no omo ka saka 2 rounds pe no ehwa na odi mrika dindin bi hyase kusan obia no abesan hu bia ho ebe finish first of the race ebi mu a no mo nso ko different paces nso etimi wie but Kokuta ene ewie ye. Amen. Brofo mu ne ebeka se owo good finish. Ebusuafo ye Kristo soma brabo no ya akoye se mrikatuo. Sane obehya ase bia no ehu hia. Ahyase ne hu hia mfimfin so sane wo kɔ no na hu hia. Sane obewie sa mrika ne nso ehu hia. Na mpo na wie ne hu hia kese sen stages ni nyina. Yemu bebre hyase fe quick start pa mrika dendin asane ye kɔ 100 meters no. Drew baby no na ye tisan. Empo ye nuanu binum a ye nini momo efri mikanim. Sambrika we de nyame den utimi firi musan be hyemu biom yensre nyame se ode ombesan be hyemu biom. Amen. Yenso a ye tete da wo mrika mu no nso yensre se nyankopon hye ye den ni ntimi nkonkosi awieye. Amen. Na se ye ne pepa mpo anka yenya good finish ni bi. Nanka stage a ye drui e wo ye mrika tuwe mu nka yemfa mrika den asane ye kɔ 100 meters no emfanto aso enkosi awieye. Amen. Amen. Abakosem bi wo 1 Kings chapter 15, the same account ewo 2 Chronicles 14 ehonomo ekono ba me yusu Chronicles de no eno komu details kakra. Madaroma se mo chirosem no bem a obi mbie ko 2 Chronicles chapter 14 verse 1 no onkan mai ne hwade wo. 2 Chronicles chapter 14 verse 1. Second Chronicle chapter 14 verse 1. Okay. Asa did 2 Chronicle chapter 14 verse 1. And Abijah rested with an ancestors and was buried in the city of David
Asa has been succeeded him as king, and in his days the country was at peace for 10 years. Amen. Ebusiafo yesi Abijah ewuye. Yanko ye chikakra. Nyankopon ehyira Abraham. Oso be Abraham kese. Abraham asefo akodi Egypt. Nyankopon yi omefiri ho. Omaba promised land finally. Israel for so mopo hene Nyankopon amomo Saul so ndi omoso Saul ya asodin David abedi ho no mo. David bae na Solomon bae Solomon nso eya asomden kakra nti Nyankopon se bohye na odi ahye ne papa David se ahenye ne betena ne fie daa no on fulfill but esan se wonu ne hunti na o mane mbaso ne penso be mana baso woni nchiri maso Rehoboam bedi hene na so odi nti ahenye ne mu paeye mienu bedu Juda ase na edu ne nso ekodi Israel ase Israel capital Samaria Northern Kingdom na Judah so capital Jerusalem Southern Kingdom. Now Rehoboam edi ade Rehoboam free ho no makọ ama Abijah bedi ade Abijah na obedi ade ne ho asem ye kan say he rested with his fathers. Owie ebusuafo yeti boni wiase mu de se Nyankopon embaye in the next be 150 years menyi ni se I wouldn't. I don't know about you. Kroman mo cry say longevity wahana mono. Uhwe imfie ni pedibe 90 kono na dia baby adwen na kodru ni baby ahonam fom ahoden no akodru na mempese medru sa age no. Se Nyankopon maya in the next 150 years none of us will be alive. Yebewu. Amen. But yebetimi ewu otini ni wu se wu otini ni wu dia eyenda ema if you say Nyankopon boshe no ye nokre se obenya ne wo efiri Amen. na asawu ye onu wan wutini ni wu o kan previous chapters na o shase fefefe good start. By the way na your message no a caption here good finish. Asa shall say good start, but ofri mrikanimu very early. Into when me uncle we crampo na wonya good finish. Na Abijah neba asa Abijah ba ene ebedi ade. Obin kan verse 2 to 5 no ema ene hade o. Verse 2 no say Asa did what was good and right in the eyes of the Lord his God. Amen. Amen. Me pacho to aso kakra. Ekosi 5 no. For he removed the altars of the foreign gods and the high places, and broke down the sacred pillars and cut down the wooden images. He commanded Judah to seek the Lord God of their fathers and to observe the law and the commandments. He also removed the high places and the incense altars from all the cities of Judah, and the kingdom was quiet under him. Amen. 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 Ni Nyankopon timi ye ne mano no se oni Nyankopon enante a omawunya asumdue. Reformation a asa eye wo Israel eye wo Judah man no ema Nyankopon ehyira no. Nyankopon ye de kese na kyerosem ne ma yete ase se onya asumdue ewo ne ho sabre no enyina. Asa enya good start. Excellent start. Obedi akonwa no wankasa ne papa Abijah anamon so na obefa. Sani enim wo amamre mu no account 42. Wa oye in line to rule as ohene no ye kyerɛkyerɛw amamre wo fie. Ye ka akonwa ne ho abakosɛm ɛkyerɛw. Unana we obedi so yese ne niema ko ye megidi se san ye Asa no okai ne nana David ye ne nana Solomon ye ekai ya kosi ne papa Abijah ye no hu se woni Nyankopon nante na wuyi abosomsam ne ahoninsam efri wabrabo mu Nyankopon hyirawo ti sa start na ode share ne mrika na se ne Nyankopon so hyira momianto aso ne enko verse 9 obi kan verse 9 na man ne hwade o. Verse 9.
Zerah, the Cushite, marched out against them with an army of thousands upon thousands and 300 chariots, and came as far as Marisha. Asa went out to meet him, and they took up battles positions in the valley of Zephathah near Marisha. Amen. Amen. Ose sa Zerah we or Ethiopian king. Now ose army of thousands. Okay, biblical accounts now. I think this is the biggest army ever put together. Thousands, not orchard, an army 1,000,000 strong. And yet million nepe ose osanso what 300 iron chariots. Say yenim remo yebeka say over 300 military tanks. Now okay verse say 8 no. Ose asa army muno nipa ewo muno a total 580,000. And they were men of valor. Now Zerah edi okun shia asa ankasa me were men of valor. Inti mene Ethiopian king yi ebeko. Enye sa no tu nimrika no oni nyame nenam inti no owo good finish no. Okay, in verse 11 now, and Asa cried out to the Lord his God and said, Lord, it is nothing for you to help, whether with many or with those who have no power. Hallelujah. Amen. Help us. Amen. O Lord our God, for we rest on you, and in your name we go against this multitude. Oh Lord, you are our God. Do not let man prevail against you. As when it says okunwe ya okokun ye ono any Ethiopia for no na ekokun. Or say, do not let man prevail against you. Amen. Nyankopon entokwa. Ebusuafo yedi nyame din ato yeso. Se yeni nyame nante pa challenges e wo ya brabo emu no. Aware mu how, adwuma mu how, adesua mu how, sikasem mu how na de ade ni nyina no. Se ye de ye ho to nyame so a enye yen ye how, eye nyankopon how. It is the devil fight God. Na se ye recognize say eye nyankopon how a ni ye frɛ no a he will fight and win his own battle. Amen. Amen. Asa recognize this. You will not let man prevail over you. Ebusuafo abesiya ko abakosema abesiya ko ebi mu gina ma nyame no mu vuye. Apostles 12 no nyina no ba ko pene me so wu natural death. Omo maka ni nyina yekum. Na nyame wo he. If it is the will of the God that I claim to be my God, say mekwa, so be it. Woni hihye mu no o se eyenna. He wants to glorify himself. Let's allow him to glorify himself. Say ye ne pa obetumi ama wagina na wahye ne ho animonyam na se ne nipa susu se obehwe ase ase yafa no obe elevate you. Say eye ne hyehyɛ mu se obekɔ owuo mu a it will happen whether you side with him or not, but then you will not die the death of the righteous. Amen. Amen. Verse 12 now. So the Lord struck the Ethiopian before Asa and Judah, and the Ethiopians fled. Proportions are can hanamono esre. Nature say uyi Judah ni baku biya or at least two Ethiopians almost fighting against them. But esan say Asa recognizing yes sa okunwe enye ono Asa kun na ye nyankopon ankasa kun. God fought his own battle and he won. Amen. To the glory of his own name, Amen. not to our glory, not to Asa's glory. Asa saying or sharing in Rika to us a good start. What to also call chapter 15, 2 Chronicles chapter 15 now. Or reformations are Asa a year with Judah emuno, or to also year more reformations. Nyankopon shen when munyam e wana brabum no, and man who ye din when nyam sum.
Afi omo hye mra wo Juda krom se wo a wo besom ahoni bia no ye beku okọ to the extent kra se ono a ne maame queen mother. By the way, okọ different accounts mo a o kire se sa maame no na ye ne grandmother, but that is not the issue here. But ono a ne flesh and blood and ye queen mother no otu na dia so because this woman made images to worship. Amen. And then remember Rebecca said or a zealot. Yes. The fire of God was burning in him. No unto me na se enhwe se bone sem ebekoso. Ebusuafo sa na ye no mu bi mu ne yete. E hye Kristo suma se na ye hye. Ne ye nam. Mamefo e wo lines ne afre bi maku leader nso na wo kra dokas kra no onko bi. Ne afre bi no mame sofo. Ne afre papafo e wo lines so bi sofo. Ne bi kra ka didi ye ho fe oh we na say we dey your software we dey or a dog guy or a software if it's a not ye righteousness edi na ye person ye living righteous lives ye shame we can see ye good start. What happened? Ye be America you cry dey say the Sabbath school cry ni baby da Bible cry dey che say aha na bia futuro nhye den nisa nkanye sanka de bia be prapra futuro e Bible busuafo brikana hyase ne ho hia ne mfimfini ne so ho hia na ne chen so kra ne se ye be wie ne yie ne wie ne ho hia kese. Amen. Okay, verse 19 now say, and there was no war until the 35th year of the reign of Asa. Hallelujah. Asa di akonwa Yesu for 35 years. The only war he knew, and it's on Ethiopia for coin. Neno kra no wan fa no se eyo no ne ntokwa, o se eye nyame ntokwa ne nyame hye ne ho animunyam. Ebusuafo oko chapter 16. Me person obi kan chapter 16 verse 1 man. Ni hwade o. Chapter 16 verse 1. Chapter 16, verse 1. Chronicles chapter 16 verse 1. I read. In the 36th year of the reign of Asa, Baasha, king of Israel, came up against Judah and built Ramah, that he might let none go out or come in to Asa, king of Judah. Amen. Amen. 35 years of peace ya besenko. In the 36th year no na same way see. You see Israel in the northern kingdom hene episode or war with Judah hene Asa. Inti wonabo no obesi fesu so that none can go in or come out. Na Asa ye nim no ne sene o hye ne mrika tu asi nka we nka obeka se nyame we ye wokun kun okun ebusuafo yasum nyame ache se Christosum ye degree anka ye mu bebre wo PhDs na eba ne se na say edru sa stage of our lives here challenges be ananka eba ya brabo mu a beginning ye ka se medebe meradi ye ne ye beka se asa ye yento aso ye hwe ade obi nkan tu ne ye hwe ade ho no. Then Asa brought silver and gold from the treasures of the house of the Lord and of the king's house and sent it to Benhadad, king of Assyria, who dwelt in Damascus, saying, let there be a treaty between you and me, as there was between my father and your father. See, I have sent you silver and gold. Come break your treaty with Baasha, king of Israel, so that he will withdraw from me. Okay. So Benhadad heeded King Asa and set the captains of his armies against the cities of Israel. They attacked Ijon, Dan, Abel, Mem, and all the storage cities of Naphtali. Now it happened when Baasha heard it that he stood building Ramah and ceased his work. Then King Asa took all Judah and they carried away the stones and timber of Ramah, which Baasha had used for building,
and with them he built Geba and Mizpah. And at that time, Hinani, the seer, came to us. Mama, me pa cho fesi ho man ansa. Nyame nhyira pa. Ebusuafo yɛhwɛ ne yɛkɔ so wɔ ha yi. Sese Baasha ɛyɛ Israel hene ɛne Judah hene Asa ɛbɛko. Ɛna Asa nanka yɛnim sɛ nka ɔbɛka sɛ Nyankopɔn ɔko Yahudi ni ɔyɛ yɛ nie. Okohu Syria hene a na ɔne Israel hene wɔ apam. Na ɔka kyerɛ ne sɛ wone Israel hene apam no twam. Meme ne wo bɛyɛ apam. Me papa kra no ne wo apam. Sese ni papa na onye nti ɔyɛ na dwen sɛ ɔmfa ne papa suban no. Ɔde ne papa ne kra yɛ reference wɔ. Ɔse na me papa ne wo wɔ apam. Na senka ɔno ani sika na ɔde yɛ saa deɛ no kra nka yɛn ha adwen. Sika ne dwetɛ a ɛwɔ Nyankopɔn asɔre fie no. And they call bribe Nyankopon etamfo. Throughout history, biblical accounts, Syria have always been enemies of God's children. The Nyankopon no opese osel, and at this very point, and that was the plan of God. Se asabe jina me Nyankopon nanka Israel na kun. Na as Syria mo allies for to Israel no and so the omho begin to kwani mu bi nanka Nyankopon nam Judah ene asaso asɛ Syria no for good. Challenges na ye wom wo ya brabo mu no Nyankopon won hyehyɛ enti a ɔde saa challenges na ba ɔpɛsi ye gina ma no ho nanka ɔbonsam ensusu ye ne na nhyehyɛ a ɛfa yɛn ho ɛne ne allies a ɛwɔ yɛ abrabɔ mu nyinaa no nanka ɔnam yɛn si yɛ ni mu no asɛ ɔmo for good. Amen. Yɛsi sika ne nso yɛn nti 100% ne deɛ ɛno ana yɛbɛma naka yɛbɛwia saa 10% na yɛ Nyankopɔn deɛ no ne yɛde akɔma Nyankopɔn tamfo no sɛ ne yɛbɛyɛ a yɛbɛdi yie. For tight asem na making. Send me shall say kind all the common sense need to kwan na enye yie. Common sense na asade ye adwuma wo hai wan fa Nyankopon anye adwuma. Common sense ne say utimi ekɔ ye underground work. Send ye beya wo enemies no ho bɛkyerɛ na eye adwuma it worked. Or say na Syria hene Ben-Hadad eko kutia Israel no emma afasuo na Baasha esi no ojaye eko back to the territory mu to protect what he has na empo asenya mfaso wo sa di we a oyeye ne so mfaso onya ne se enioma materials na Baasha e dia begu na boboa no odi esi sa fortifications ni nyina no osisa de ko Judah mamu Edi ko see Geba ene Mizpah. Nto nyamfa so. Ebusuafo eto da bi wo ho no ma ye de yadwen beko okon no a yentie nyame asem. A ye be ko atie nyame asem ama ye nyamfa so ama yesusu se ya ye smart. Amen. But eno nkyere se Nyankopon boju ne ye ne so. Ebusuafo mensan fa hwe tight ne so biom ube use 100% na ebe ko yia maw if it's obetimi aye property no eno nkyere se Nyankopon boju ne wo ye ne so. Nyankopon hu ne mobo no ma entiase. Amen. Amen. Na Nyankopon ema ne dini ko asa honom. Okay, verse 7 na me pa cho bin kan verse 7 no enkosi 9 na mai ni radio. Verse 7. 9. Second. And at that time, Hanani, the seer, came to Asa, king of Judah, and said to him, because you have lied on the king of Assyria and have not relied on the Lord your God, therefore the army of the king of Assyria has escaped from your hand. Were the Ethiopians and the Lubian not a huge army with very many chariots and horsemen? Yet because you relied on the Lord, he delivered them into your hands. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth,
to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. In this you have done foolishly. Therefore, from now on, you shall have wars. Amen. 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 Ebusuafo sɛ yɛ kai ye chiri ni Nyankopɔn ayɛ wɔ yabrabo. Ɔkwan a yɛn bi mu fa so beduru krom hanom empo yade sua mu pempenso a yabeduru. Ɔkwan a yɛfa so beduru ye ɔmo a yɛne ɔmo hyɛ ase bebi ebinom wowɔ. Kyerɛ sɛ yɛ kakai saa nneɛma wei a ebi ni asadie. Empo time na ɔko no kyiri yɛ so no yɛde yɛ ho to Nyankopɔn so no oyi yɛ firi mu yɛhu sɛ ɔko no yɛ nyame ko no ɔhyɛ ne ho animonyam nti adan nti na yɛkɔ ne sɛ ne yɛkɔ no yi ɔse Nyankopɔn ani enam wiase afa na nyinaa etwa kru na ɔhwehwɛ nipatene ninni Nienti okase ni patini ni se ohwehwe obi a obeka se senie etie bia thus saith the Lord. Amen. Senie abrabona ye bia meye no senie Ewurade esie no. Sanie hye ase. Na obese ye ne sa senie obehye ne ho animonyam wo yabrabo. Ode ye beye testimonies etietie amanfo ano. Okay, Chronicles and Kings earlier verses na ye skip ye ni bina. Or say Israel man no oma ye abodi some for mine impono. Esan se omhu se asa ye bo abrabotene ne Nyankopon so hyan nti no. Ebi mu ehase free Israel man mu e ba Judah man mu. Na brabo kronkron no ye reformation ye sermon e ma oma no mu nim Nyankopon. Sa ne Nyankopon person ka ye. Amen. Say in our lives no ye be gina man through thick and thin. Nanka odiya testimonies na awini souls to his kingdom. Amen. Nempo yembie ya no say ye kasa asa embie na no ankasa nche Israel for, but they were flocking into his kingdom because they were seeing God's glory there. Amen. Nyankopon hihye ye wo yabrabom no. Ejuma sem na aye den no. Ejuma bia obeko bia ye say o ene so wonye ejuma Sabbath dia ene forget. Omukra de omunim ne Sabbath, se Saturday. Nyankopon pese wugina ma no. Amen. Nanka onipa na o kase be ye adwuma Saturday no onko bi sakra se adenti na o se Saturday de o mba. Na wa kire ne se ye will be a friend Sabbath. But unya kan ya ye ka se wa mba Saturday dia enye yie na hwa na o ka se o meba adwuma no mape bi a che. Enuanom ye gina ma nyame abribi no Ethiopia for no mo de thousands by yaboboa no Nyankopon hye ne ho animonyam. Amen. Amen. Tama na osika ni so a ogi sika ketewa bi no yi 10% na easy. O hye nyame animonyam sa kwan no so no ene wo pagya wa bedru bebi a wadru. Se wo hwe pa so be 15,000 pa de mu odu. Me de ko Ghana na mese 5.7 na wo ye calculation ene eso Nyankopon ma enti ase Nyankopon hwehwe se ye begina ma no na wa hye ne ho animonyam wo ya brabo. Amen. Na sa akwanya we a esiye eyese Nyankopon dini ko asa hono ekoka che ne se ne waye you've dealt foolishly no, and from now onwards you are going to see worse no. Asa had an opportunity to repent. Okay, verse 10 na Bible ne maeti ase na Asa bufu Hanani no chene to afiase. Bible ne chire to aso se na sa na ode ye omo a ekasetia no sabre nim. Obi o sha ase good start pa no. Mahunu bebi odi akodu. Ebusuafo bebi aye sha ase wo ya brabo mu pa no. Mahunu bebi aye akoduru. Ya brabo ye enko yie yi. Se Nyankopon nipa bia na ye nua bia na obi krampo a yesusu se oye inferior to us. Eka ho asem kyerɛn ya. Ni ye de na to afiase e wo yakoma mu. It's an opportunity for us to get back into the race and finish well. Amen.
but near the nipanato if you say where yakuma. You move on almost so for one crime, Pessia betting in where brabum, elder be, ye near be. Mercy. Or a townful if it's a yankupon fan a so air chin. Nyanom, nyame doyen, or person gien. Sanya me shall say kind and say, ye be 150 will we are simu pa, ye be woo, and your war where here. Second death, no, and who here. Say ye be escape no. Amen. Busiafo ode Hanani etu efiase. Nyankopon amana so hwa oda so do asa asom no for more than 35 years. Nyankopon pese obi abeyira. Nti afi ode physical or how neba asa so. Osi onyanan mu yare. Okay, verse 12 now. Osi, and in the 39th year of his reign, Asa became diseased in his feet, and his malady was severe. Yet in his disease, he did not seek the Lord, but the physicians. When just a doctor for yet, but the Bible only can physicians are some physicians in yet physicians are any moment. Omuye sumanfre for charms. Obi o sha see a good start pa no ni odi wie ni o. Senka Nyankopon atwe waso se mena medini eso e ka asem ya chose ne ye nkoyi nka obesesa da bi anso ha ba Nyankopon so pese oje nti o se mebu na mu memo ha we abaw so memo waware ya yese ne ye memo wadwuma sema yese ne ye e di atwe wadwin esisu se o ya ayira kwan na san brefie tema wo fie no na mebɔ ho ban. Inso wo ye mra wo yem e wo ye yare mu nyina still yaso odin. We are still not seeking the Lord. Yankopon hunu ye mobo. Amen. Amen. What was called verse 13 now? Or say, so Asa rested with his fathers. He died in the 41st year of his reign. It was for yenim grofo bebre o man hyase ye mrika no man hyase ye kura but awie ye no mrika den pa no mudi wie ye yenhwe Asa the way o she mrika yase fe of the kings of Judah reigning and or one of them omu reigning chair 42 years, but he finished poorly. Minim ye besi wo heaven there, but se mi hu Asa wo heaven na se nyame ye madom na meduru ho no mo na mi hunu Asa maybe se nyame emu kakra nchire mu kakra ebi ana bibi wo ma Bible na nchiro dia, but Asa finished poorly. Obusiafo minim baby a waduru ewo wo nyame som yi mu na se bibi wo ho no ma esese ye nimu a ya ben awieye no sen ebra ye gidie no. Na Bible no ma etiase say we are closer to our salvation even more now than before. Na sabre no na obonsam ebebo ne ho modin bia so ode challenges akese ebeba yanim ebeba yabobo ano sene oye asai with the hope say ye rebe free ye gidie na ye de sha ase no na wanyan sene onya asai. This is not the first time a BBC see e watch say mo e yade a themes of the Bible na yade e back and forth e koso sa na nipa ye nsua de yet but ye apply. Israel for fee Egypt so many years akaka kra mo medu promised land mo abasase so and obonsam e planning the same scheme onam Balak so eso obema Balaam adomi Nyankopon ma no or try ya anye yie no what kind of account of Revelation or share Numbers diam kina efa Balaam ho or see Balaam hunu se onya treasures na Balak a promising no because went me and say Israel for no on my Balak apo
Apo de ma Balak ne say, hwe sankrofo we Nyankopon ehira om. Unse me bia ma no se medumium bia na ihran kwa na eba. Ye ye omden enye yie, but me nso me pet treasures na wa promise me no. This is what we can do. Ye betimi am oma ye bone. Na mo ye bone a ye omunyame ne de ye nimu no, a serious God. The protection na e wo mo so na be free omo so. Now we will get the same result we wanted from the beginning. Now Balak and so yes, Moabite ni bi edi omo be hye Israel fo no mo commit fornication. Na mo fornication ni mu no na mo to aso esom Moab fo abosom no. The Nyankopon abufuo ba omo so Bible ni say 24,000 people were killed because of a plague as a result of that. Ya be fie no obonsam be skimi se obe or the obstacles be ba yakwem. Send be ya yendru the promised land. Mrikana kaka kreb ni ewie. The devil wants to rob us of our good finish. Say ye kai se okoni nya ye kun ne ye nyame kun dia. God is going to win his own battle. Amen. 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 Busuafo say ye refi dia. Anhwe ya koka 24,000 ewu wo Moab asase so Israel for ni wu ye. Anhwe ya ko wuti sese ne Asa ewu ye no. Daniel chapter 2 ma eti ase say ohoni ni na se pe ne yedri. Akase ebo na nse bi enkremu no ebe drop it na bebo the image at the feet na crash bibia na blown it off, and this rock is going to turn into a big mountain. Yankopon ya twa na bre na hini asem ni yeke opeso gin okeka nsem we kyen a enye so opeso omaye diare ho nti, but he wants to save us. Amen. Osese ne ye share ase no yenka ye kanedo. We have to get good finish. Sabre mukra na esesen ka ye tumi ka den no, because ye hunu finish line no. Imposa wamba ye bre mu na se ye wumpo kwa o se ne ye be wu no ye yatre ni fo edie eye nda. Asopa enchere asem tie mi ntuetue masomu bebre. Se mekasa tenten mekasa bebrebe wante hwe kra ne me pese o kai ne se Nyankopon pese uwie yie. He wants you to finish well. Amen. Brikana o shase no ahoden na o de shase no empo memunye den ensin sene o shase no. Amen. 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 Now above all, the eyes of the Lord are running to and fro. He wants to glorify himself in the lives of those who avail themselves to him. Into challenge now woman, challenge now me woman or perceive ye jina den. Amen. And yes, and be obeshe ye ni onyamo. Ye ni onyam no de ye ni penta ye na ye ni onyam no hu hia. But name mom sene onu ni din hu bebe nyam. Amen. Ye I say asema nyame de ama ye nei. Ebetina me mu na ye adwuma. Na won so ebetina mu na ye adwuma. Amen. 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 God bless you. Amen. God bless you, brother. Amen. Oma yina yanka amen. Emma enna onyame ase na ebitwin. Amen. Amen. Nyame onhyirawo. Afi yedi enyum de yesu no ka wiye. Yedi enyum 99. Aha nkron adiokron ena yedi ewi. Enti mama yina obi amfa ne hymnbook na yina yentu. Adi okron. Di okron 99 of famidasi
na fi yedi akọ ewie. Amen. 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 Abusuafoɔ mepa mo kyɛw mo mmemmɔ mpae. Yɛbɔfoɔ ne yɛgyefoɔ ayɛ ni aseda nka wo den kronkron no bio. Ɔma wasɛm no aba me ne me nuanom yi hɔ. Wasɛm ma yɛte aseɛ sɛ, you do not send the word forth and let it return unto you until it has fulfilled the purpose for which you sent it out. Papa, ne yɛsrɛ wo ne sɛ, the purpose for which you sent this message today, no, ma ne nyɛ fulfilled in our individual life. Amen. Ma yɛntumi ngyina ma wo. Ne yɛnkae abere biara sɛ, you will take care of us. All you need from us is to stand for you so that you will glorify yourself. Papa, empo se yebewu wo ɔhaw ne atetie mu a, Papa, ma yenwu wɔ asennua n'ase.
Ma yentumi njina bribia na yasemo enye se empo if our God is not going to save us from this current predicament, we are not going to bow down and worship Babylon. Amen. Amen. Ye njina den. Na why proud of us? Na wakan yaka omma edifo edi kan ne apostles a yekum om wo yaw mu na so be nyane om in your son's second coming. Amen. The doors is we tie mpai boy. Ye be hia omma ye mu bia yensre ye. So se wanka safa dom ye. Amen. Na ma yendi nkunim awo soro akwantuwe mu. Waja oba ene onkukudim ne sre we nyina. Amen. Amen. Yanum na yesene sai. Amen. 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 Opani nyame nhyirawo. Nyame nhyirawo bebre. Ani yanum nyame ya adomo a ebehia awie ti se de yedi kan aka no. Awofo no so yesa kai yembio se yamofra no behia no mienu. Ani ntino time no so ya na ye line so. Ti yenhya no so. Kwafo ebehia ifri heya. No miensa na yeshia for area program no. Esremo birthday for no 3 near line so. Na yet me celebrate. Ti enkosi se yebehia bio no. Mespa o. No tem. Amen. Amen. Oh, Judgment Day, Sadano Namichi. Atemudano why, Dano Mitini Subi mo. Ejano Baba, Yesu Baba, Radi Baba Nimpure Nisoha, Wabefayina, Denina Kosurufi. Judgment Day, Sadano Namichi. Besi Atemudano. Dano Mitini Subi mo. Ejano Baba, Yesu Baba, Radi Baba Nimpure Nisoha, Wabefayina, Denina Kosurufi. Dano why, Kwame Mitini Subi mo. Arumu, Dano Madwin na Tibesha. Didi entabai, Didi for entabai, Dano Bego. Akushia Yesu ni nedin komobio. Tibe mudano wai, bisi meja imisu Yesu ya misu biem. Arawumu, dano madwin na tibetwa. Didi entabai, Didi for entabai, Dano Bego. Akushia Yesu ni nedin komobio. Yeah, I don't see it. Abefire na kofi. Yesu abefire na kofi. Abefire na kofi. Yana rehu. Atuomiche. Abefire na kofi. Ekosi to be done. Efisaya adishio. Adishio preku pani. Abefire na kofi. Asura imani madishio. Asura imani madishio. Abefire na kofi. Any daso nyina sansasisu. Aturenchem, emienu niedro na tiati sei. Wanche na yenko, aifa kra na yebenyo me wai. Dekai Yesu boshentino, media me weni daso se. Eda me drew me jancheno, I read to the trap. Eda me drew surufieno, me rinkai mama niebio. Nisu ni mapinisi, nina bekwari ye. I read to the trap, oh ni a bebre say ye winu bien wai. Enti mako kundi,
Mary Papa, me heavy na quantu you. Pepim Sua Comanima, and Chencha, Poshan dear, a bebum, and you'll be a set, young Surajana, washa yambo. I know Surufie, I hope I any chimpa. Oriba, Abe fire na coffee. Isu riba, Abe fire na coffee. Oriba, enche, Oriba, enche, Oriba, Abe fire na coffee. Oriba, Abe fire na coffee. Isu riba, Abe fire na coffee. Oriba, enche, Oriba, enche, Oriba, Abe fire na coffee. What nasi? Onya me ban not nasi. Atina jaya damni kakaya biani hono so I. Nanim shira so riya nanu tumi bini dabia. Asasa swatum fuwa himfung gatuane akasiya nina yadin. Abafuwa yadin wasura yadin. Wekwen kwamu manumu. Ubejina sankura sawanti udina ubeyadan onipamba Yesu bo Orebekari awusu na safuno Koni wumua Ubejina sankura Atemu na ebano Muma ensachiro ya dunia Achinkwen wuna nasi Memfa wajin sachira nsho chinarada Adichie musemu Wa minia ufauna wadumbra tuwacho ayejo microno isanu bina jijian yati Yesu boya usafuina nsu konkon sankwa so puena ni monyamo na boni wo muwa wadi ojana bashien Oriba enche atimu wadu. It is the judgment day. Yesu bo minia atimu kwano Oriba. Oh, tu Oriba Oriba enche, Oriba enche, Oriba abefaye na kofie. Oh, God shall come. It shall come in His glory. Oh, yes, Oriba enche, Oriba enche, Oriba abefaye na kofie. Bempa se obrempon, sasira no bempa. Na bofu wanyina kano, bebo. Oriba enche, Oriba enche, Oriba abefaye na kofie. Siesi omo minia, eso yeba. So buena ni moyamua, te pra obeye. Oriba